Why is acrobato? Good. Now I have still waiting for the signal from Studio B. Cecilia, you say you hurry see television also. Yo. Mechia man for her TV no. Momo miamia no yes sister roof nyina signal Senegal for munyina bebia on say obi se Cote d'Ivoire kra wo hwe sese yeah o man hene to the bia o say West African countries ne ya the program no ma wo Liberia from free Sierra from free yeah Liberia ne first country wo Africa ha omunya independence omuja nko ato no ipani nyina blacks ni nyina ni pia won beji asase wo ho na de ma won ya si freedom into almost so many dollars no dollars no America for nyansem no kwan America for on say what Canadian dollars Canada for more dollars is different na US dollars American dollars and Liberia for also and you no can bro for Casa Street African countries imuni penny na won bi nko no to mo fight for independence omo ya ne de ma won okay the top fan nkoma TV for ne yo abusuafo a mo hwe TV enne ya ma ya futu sem no afutu sem ne yi frimati on sempati aduno baako chichemu aduane aminu ebo a odansifo apaw no ebe ye twiati bu titiriu ya te ase sabro sai si ho na wotimo no enye solid blocks on ko so blog no ya tentante no ko bi ho na ya buburu ntientia ubeduru ba bi na ohia de etia enti obi a wote abusuamu a ye tete wo ha wo obi a wo yere omfa wo nyaga esanse wo hunu mema ye bi ewu mu de wo a wo ni obetie na ye kan pampam twene yesi gina pintin ba ma sa wo yere jeje wa mfa nya asanom oba ukuru jeje wo a mfa nya su emetimi su fast o ka se pepo anu no pepere nim su no ahase mfa nya su na ma kwa na ni su mema bi so eto apento mu su osigina pintin so sapo mu su ye adwumaden kentene wo ho wo ye bema gina se bema na konkodene mfa nya nsanom na asanom no se ade ha na wonom sa aboro se de ania wo koda ebetiwani so ne problem no ejina oboboro na etwe problem no enti wo kwawe nsa no wo de nya ne ye no ejina ho etwe ensa na oboro ye no does not clear the problem fa any problem in feel hot that enti jina pintin ensa de also bo no ma bon sambofo ya o hwensa no so no obeyi agent pa ma cruise no wudi kapre bada botom okọ be mo aboro kama na ma bi wo mikro mas ko wampo wawu wosinyame hu to le bia sempo akora na botom si ye na de me de no nyansanom o nyankopo adaro we do nyime na tisisi fam oh abusa fo bon sambofo be ye agent amaw na da bia wa buku nsa emom de obedie de wo misada mo wiwi a na mo apapa mo bia ko fie sa anwea na ba wi no fie ho a nya ni jima ba bi enti abusuafo mo ma yen konko de na empa ni asetena yiedie na ye nyai asem ho ye nti ye wi nsa yesu ye tepete nkwada ni asesabo etetete abeso ne se kate ni no emwa na yehunu sasa wo ya ba ma ne hia na wo yire bo hia din ja wo kora nyankopon da roman che na wate asikinken na ye fe eno na se ba ma bi di ne yire ni yes oba wa tana hu hiam hwe wo hia bele no o kana pampam twene pa akwa bi be ye meka o se Mmrantehene mesro mamsika kase kakarawa kai nan kan so dan ho to fom so dan ho to fom wase ho nyina o wi na man 40 cities nan ka 10 cities kwa beti ma eka se Mmrantehene me da wase
no par me ba menya sika mboko homa wo me yire wo dimitem pa men ka hwe sasa menya sika we no me kofie me ko boko homa me di ni tem sana me de ko homa na man we na manaba mu twa mu hada ba ose obedi ne yire na tema sana wode akoma na odi na tema shanan ai ose me di ni tem to o di me ka se wonye sika obedi na ma no mo to mo bo me da se okay abusia for the oba na transinti mama yeni nkomo wa ente bia no boy kuna fo bi ade beto ye him say ni kunu ade ofuri na Friday no sorry Friday no na obay ba homa iso afidie so na o se ni kunu ne efre no ofuri no e mason na be ma pa wo hwere yire che ni kunu ofuri de wontimi hunu memma ye wodem ha nyina ka ho na nakufu ado ka ho ministers ne nyina ka ho o se be ma o hwe ne yire pa ne yire asemi hia no pa timma wiase ayo na woni wiase ko jama ho sai na woni wiase bi ma we no so da chi bi ono so bza no beka ono no ya ka so beka sa o me make sense onye nto no ho se ono no de wani mu na wa hu ne wo ka pegire ila sim too much mas ye program master na ba ma even of ribai ya uri from say ya sister wada ma pati ko yi na yo bla bla mo attempt me o mi carry attempting to beat her obazo bo me hawo na se mo makba ne ben na maka yo me that's it ani tie mo ana se obai be ka se yade bi so nukunu mu de oba be ye biara wo ye nanso odoman kuma wo kura de yankwanti menye antentam na ono ankasa odi akone abate pente kwa kremu fumpane adabai e de hwedi kunu no ne na kosi kofida kate amenem ma nemu bui nti ne ma me ye ne safedi ono kura so ntime nso no atie ni ju aso nti abusia forma fa be ma na so nkoto aso na ye ne ho ba no a oba be sum abusia fo be fa ne kuni na omo kono mo se oba mattress ya be ma na be da so na edin da de obenya bia dem ne mattress no nti ne ba mattress ya wode kokuruji ene oyima wonom no de ne koye okodi na wo twe wasante mampo ya sabia owu akura de yankwanti menye na anye yie ofirimu wo mo ya yie amamre ne amane kwa so na ye mo obai ne wo fanum a ni nuanum na wo fanum Germany ne wo fanum yo na wo mo hwe program yi o mo ye contribute yie no pe kakra bre no ye kakra kra na ye se on fanye ni kuna yie me gidi sana no obai ka asem no on mudina mem ntina o my offended kakra nti ofa danso ode danso tuwe champo ofa utuwe champo yo o here Germany ofa yeyiwaye wo ya ade se oboama afi kura ade akora bi ene te kwa da so o ya ka chi na ne ma mesoma na o se me nkwa o se me wo chiri no okọ so ye say I was me wuchi o se nsuo bre me was me dem abre was me wuchi o no akosa awie bi was onyi sika nko store bi o police station kwa ara so ko to san di mre no o me dem ngo wi abo de was me wuchi was wawo wawo no si ande aje wa fe de aliki asam na to ati si so de bema bini bibia me be huna kwada bi wo se wo ade ya paritiri ho papa le je we ko janse asem asi ha kakra bi na ade ye mfato hu pa chopi no bi an ko ka se bi asem na yo so enti abusuafo ni tie mo ana se ni kunu na tie ase no o ma no ko pa bosia 1000 Ghana cedis 10 million buy ma o hia do do agya on di twitwa ye ho de bi to no ma na no
na wu ya obey ko kan say obey ma wu ebisa obey ma no wode wo ka na wo so wode ne ka na wo chire mu say oh amman ko jiska ba bia mum 10 million bo sin bi na me koje na ma koje ska me di dwa na o se menyi bi mra na fa ntwetwa ho eno nko ane ka edamene be ma ntem obusun afonsi no krata da so we they would prove we nti kikiri mu wi aye no se ka ma mu 4 million bi na ka nto ba so mu je wa krante emom ye obede be so so de wa so ba fro betina tia hwekura enye ejima ba bi obedi ni kunu hu wuo yia na yare dem ho yia enkwada wagya wona gunu so ho yadie ene wona ankasa ono ankasa kuma wi ne ho yadie eba fidie so bebo ya mane bisa manfo se wonye dai aya fra panyini na panyini ye ne se no kwasem ni oba no wanye busua ye wanye de formula ma ne be ma no wajibi be ma yi kasa no na agrada dem graded ma no abie na me kasa agrada e papa wa ha se nti me de ye achire nam so yo otwuro ha edi abusuafo ni tie mu an se be ma kasa obekwa ko easy ka na account sum na panyini kusisi twade eto na hi amanfo tie program yi asma hinti omo yense be di ntoboa na ya boa obey ampa kakra ya di ntoboa e di aboa obey sika no esemi kotokum se me kase ya na aja amanfo dia no gu be ma no so no ano no so be kwa koyi 6 million be so for no so na nka ye 10 yenkote ana no be ma no wa send 1200 12 million or the about was be ana for no afaro so minim sadayi mu no sunsun wi asle bibi eyi hunu anu anasanso nyame bofo no na kasa yedara asese o ka se on fa mana fidie wa mana buru so kura na mesre se ade no be ya ye ntem ne mu aba so ntem na mu ma ejam asan na o de aba ya na enye papa abusafo sikai ne ya ka se obai wonye ana yansan sende na ade nkoma no oba akwaba ya eja atsai erade adom me ho ye na mo so e boko yo signal base mema ye mo adwatonde o computer so ye wi na ya to so medamase 21st clinic say eba sciatica no ho every usisimu kono a woto ase ho no ntina fa usrem ekosi wo nanse ho no ebo betimi atutu ama wo ankasa wo ho ba bia enye enti 21st clinic wo mo na ye sciatica expert e wo Ghana ha wo mo de bibiduro so ho bibiduro ankasa ene besa o ya no masa de machine aka ho ya de bibiduro ka ho ne asa de wato machine so ya san ya o massage bi ye wi a herbal treatment ye de awono ama sciatica 21st clinic na ye expert I will to ase Ghana ha ba bia wo mo ho wo oboase wo be ho 21st clinic wo oboase council quarters wo oboase court junction hwa ena kuma senso ahia wudu session so wo mo na nie dwabo so wo mo ho sunyane ni wenchi ni ba bia nkranza 0540311311 0540311311 na say 21st clinic wo mo ye sciatica expert. Challe, it's drive time today again, and our callers are telling us how they feel about club beer. Call in on our number and describe the taste of crisp and refreshing club beer. We have a caller on the line. Hello, caller. Challe, I drink beer, but this club beer, Challe, I want to describe them. You really say hello, bro. Challe, so okay, the taste, no, they like. The taste, no, how I could describe them. The taste they like, Charlie,
taste near deep. Charlie, you talk all. Taste near deep. Some tastes are simply indescribable. With premium ingredients and master craftsmanship, the taste of club beer is beyond mere words. Charlie, grab a bottle of club beer for just 7 Ghana cedis and tell us how it tastes using the hashtag TasteNewYearDeep on all social media platforms. Drink responsibly, not for sale to persons under 18 years, not recommended for pregnant women. This advert is FDA approved. Obakus, wouldn't miss our brap and yin and yassim, and no, I had to me and co. Yeah, bono, obey say, China. Confanco, Asem Mpe Bibi Power. Me de sebi nuabe ma no ne makasa. Onse na nsan ya no waka ne sisi ya ne ya ne sisi ya ne ya. Enye ne sisi Bibi Pa e na ekoso. Omware foforo nse na ntesa. And madam for one can't say me. Na send na dia we dia ya some ketu e. And na tiefo, obi entie dia me kan yi. Ba ma duru bibia, e sa o ye ho duru. Dia ma ni dia ba no yira wade mu. Mu ya ne ye simple kra. Adrobi was cement ba shop asokore mampon. Your friend cement vital heba mixture. Ni nsu ho, ne topa yeso ho. Na sadre mema nyina fra na gan. A mema dre fra na gan no eni hammo. Wo de am sa wo be no. Wo pa mema dre fra na gan bi ato. E bi was asokore mampon. Cement ba shop. Eni mia eto abibidro ni abrofu do no a. Sa wo pendro do atu a. Koda ni farmer, Kolinak, Misty, Apidank. Presa number C 0240616061. Mema dre fra na gan. Mema woni mfie du nwotwe entumi numbi. Yadiaba sunyane for atadu for wa ena diamate denne diamo peno ena bemu amamui yadiako diamu nsem amanyosem afisem awariemu nsem NP ena bomakwem ewo Sompa 98.9 FM sunyan bosomi ya yebesimi ne de toso 9 eye 4 July 2022 Sompa TV ena FM adwumafo a ewo kumase nyina omanhene ya wadubuache ena bedwafo Mmrantehene yabu aferi ketachew wono so na bedwafo ya managing director Terra One Media Owura Collins Amupoku DJ Tofiakwa ene adwumafo nkaye nyina agitwi ne agiterede abepiem wo sunyan na ye ne Sompa adwumafo a ewo sunyan eye kwachi asare Emmanuel Asabi ene adwumafo nkaye ya Owura Boaje Boadi yawo ABY ede won mano akohia na Sompa 98.9 FM ya bebia no enuntina ya to nsafre na nanma krankonya ewo bono East ene hafomantemu nyina ya special guest of honor eye Madam Justina Owusu Banahene Bono regional minister ya sedano Sampaya ebeja woso brebie na Sompa de marketiapa. Okay. Abusiafo said the na mano da so America no ka probia sante kotoko se aduan no bedi a na wedding ntem mane nyinya ansa ni tie mo an se be me wa sande sikanaba obai wa ha ena ya kan ayi na busua domo e wo buruchira ayi ebre no ombebo ano ma ne ye yi no ya kan yi won maye na emisa obai se wati hi bi wachira na bi kura na sikai ayahi ena ode ba se sum bi asoso enye papa bi ana sum sika no ode bre no abaya ya mwakwaba ya eja Mmrantehene na bedwafo yo odaroma ya kan asem ni fie da wie ya na wokọ ya no papa no ofre o hihi bi abachire asem bi abachire yo Mmrantehene na bedwafo medamwase de edi kan medikan de aseda kese amatwe de amponyankopon se erade na abọ me ho ban wakorakora me emra mede mi su ne medadwene nyina ba nyankopon adomenne serie na ahye menimu ma aseda toso mienu enkoma Mmrantehene Sompa etiefo ene Sompa adwumayefo Mmrantehene na bedwafo mede aseda eni kabia na mede mamo erade nyankopon hyira obibia no anyi obibia koma so ebisade nyina fa mano meba ha na muni meda misuna meni moda esumi refie ha
ofe eni gie ne ahohare so amode gie me ne me ma me ba ha fiada no ya wada na me di su na ba ha empo efiada na me betena fide anim no kra na me su nanso Mmrantehene na badwa fada roma enne me ba ye sede e na ahye mani so ma asede to so me ensa enkoma me ma me ne mabusuafo ebra be ma ne free mu no se me hia mabusuafo a ekebia ekasa me fa eduro enomon because be ma ne yare fie mienu ne busumi nsia wo yare ya wo free mu na wotwe pepepe ene yi ne esie me hu sika nyina san kwala nkitenkete me ensa ka me ho me ma me abusuafo a wo mo wa brochire me wo fa me ma me sister mo adawro ma eno mu twanto masi wo mo bubu a me emma me sika me de kokoye mi kuna yie wo mo bua me a empochale watia na hye me a me de koye mi kuna yie me wo fa otu a champon wona toy no de ma me ntom ma me manta de o mu hye ye nyina me kapre banim ma de sie de ka me ha ye nyina mebusuafo abrochirefo ewrade nhira wo mu nyina no nyi obia koma so ebisade no fa ma no asede to so nan enso kometiefo atama me na me kasei medamo ase me kura busuafo ka kire me se me fa evidence me fa dansini ntina ka mu free hamra mampon asa no mu di sika 6 million na ma me enso atiefo adawro ma fa dansini bia ensi mampon ho ma fa evidence bia akọ mampon ho enso atiefo madawro ma enne me nsa ka sika na me kase ayeye ne na ase ena me di ma atiefo me sire me kunu ofori sa samado oman a onfa ne saman pa emeta wo bibiara asam to me wo boa me achi empo obi a woni adwuma ya na adwuma nkoso no ofori fa saman pa me obi bia adwuma nkoso na me srenta fo nhira enso de ma obi bia wo yi bi boa me a awo ho aye de ama no me srenta fo nhira ehira wonta fo mu bia ewrade fa me obi bia wo yi bi boa me empo de wanye bia kra wo de empire time ne me mechi no me srenta fo nhira ene tawie nhira e de ma wo bibia enetiefo ne sompa adwuma ye fo ne Mmrantehene na badwa fada roma enne me kasa na me sere enti me te ha me sere wo bibiara wo fie a areho esu ahye wo so fa bra beda Mmrantehene na badwafo efiara mo nyina mo hwe me kasa nyina na me su me ba ha nyina me su sa fitian no pan ko si anwumere ne so ene mo hwe me na me kasa me sere no ti me da wo bibia se woni mukasa woni mukasa na o hele ne media bakase woni mukasa nti ajafuri sira no de ma nyas ayi Asem Mpe Nipa ya phone esi meso ntete kakra mamo so na medano ajafuri ne sa eni kunsamai ni kunsamai ando sama da nyame pata of anda fa oh men fa oh minti fa ni nyina ejase on fa esi meso anam se wo de kacha an fa suso ntete kakra mpate ma ekura nya we ye pani no so for the home pani so for the home pani sure wa ho on so home pani we o mo no de wa pani ndiguma o so home pani ndiguma home pani we kwa mete kakra ma why inti bla ofori samampa obese samampa ya babwa mio samampe ya babwa mio kwa na ato nyum no agada chosa waso ni kunu ni samam nya samampa no meboa inti ya twen sra aja for me so loto no ma de mfamba patropi fa loto bia isi ta chosa o si ukosie funu na ti anwa so afa you free aha me chese oh me nka se me mpe me se bedu no na so ama ekra wo mfa sa na ye ka ye pani no Sompa o de say eja poli ya mem e be eti ni nhira no do fa mama mema no na so entafo ne atawie yi no so do on fa mama me me wo Yesu dim o si ye nan kamena mi ya ne nyame aye madam na makofa pona pema sasere hanam de akwaje asase ma don kase ne madua bese
besene so a na mate de kosim e kwa na makoton me ba na matop ayi ponko oba ne be masa na omo awo amame ne ba keto asa papa omo wa na mesuma tena ponko ba so ne si akoda ni mutim kwase woni me se ponko ba no woni ahode wo kum me ponko ba ponko ba no ade nyama pona pem no kura won kofa no wado dua besin ma na so mo wate e dia kosi akoto ponko ba ne be ma de omo aba akwara so betena ponko ba so ate kwase me kum me ponko ba titi akoda yi kem ne ma me pie adan a oto aso kire no se ponko ba no woni me se ma tia no ne so otena no so a ponko ba to ede ajafori envalo to no be ama why le to no malakura e ma e no to kwa de si okay she siga omo di password no kan sika ma won ne ntem she won so fu nam ho ya wo de sika bi pie mu mienu mu ntem a na bi pie mu last week ara wa na ye ma do kom no bum ko di ujum ana ai go fu ya na ja ye nyina ne tratem ana ja me she obo se wo de ye to a obama bi kam de to ye no na me bi ko to dos na me so woni me pa kakra me nwia na oni o na me nwia pie ya girlfriends wo no obo bi minim o for so me pie on maka pa pe pra me na me se me shebo tu to ja me mana aseni hu so mu na ska te file ko die na na o di bibi ma me fa e mani hu okay edo ya me ase me am ye juma pa nyine kura de manya ayine bi ese golf no to 5 million so de o di pa no na o de o di pa no te pressure be de biziki di pa no e de bia be nya pa no na no de o se mo na bukata e ko na obi ye free ade watu din so de breme no o pa no ne wum se na be ka ba ko ntina me se kam ko na ye so wa ries ba ko ansa na de o de be ba na yo abusia fo kata jwa se na de tu bia no se sika no wanya na se enye no am se ye pese ye kan wasem kakra na yo kan wasem kakra kata jwa wonim ye tie nie ye so ye tiefo na no amafo ye bi te se de ye nwa bai wakasa no de wo mu nyina ne se am se nipa bebre eye omo ahisem ene sebe no ma bia na ahomte nanso katacho kaka metima kan se ubusa question bi se sika no nya na se media me nko amadwen katacho enkura wontem na mpanifo so do atwasa no ya no nim se na chiachia grume bia nipa bi nam no ye twede se kwam na ono ate ne ho ase na safe oje tum se afa de bia na me konka me kopem na emom katacho ne na badwafo ene wo mu tie yen atwe adwen si bibi so no na se wo de sika ba katacho wadaroma enkura wom sabe enya dakropa saman se nya dakropa ngwa na edai ohunu saman na adwane o se ya dakro nya anajo anajo foforo san we etime de madwen ne se enya we sika na ode aba no enam dodo nse nkwan enkura ni nti osoma enya we da wase ena nkwara so they will still remain in the house sa aye beba obekọ sa omo so beba yi anti empaka so munu mu bia onye na nya ebusu senya sa de a ka yi na de man but ono ana kan wo so san boa no katacho ya dana say in the first place sir nyakopon man adwene wadi adwene no so na ai ode na kwa ya kan na semi ya sebi abruchira semi se ono akọ ye frɛ na ono tia na se wa hange yi so ono akọ na so on senses ne base ade a me ye ne nye no ba ye de beje no na mmom so ono aso se okọ na de ka won fi a twese ka bo de ono njejeje yo madam ase abajafo sofo sesa na so ka onye yo that's abusafo abe herbal clinic waba na ene opemu na kasama okumpadane ene ante mata ya wa nurse ewo ho omo ne bae na mpanyine sentifu ne ho apanyafo ho sanity okumpadane wane maame ya na ante ache first maame ebe studio ofie ho ron ne bae
It's about 5.5 years now. Nti okona maame ni ho kumpada nitimi bibi ama. Mama akwa banana eja. Eju uso brunana. To say Erade Nyankopon guso a wishira. Eno ni nyina ho. Adom. Ise kura de bi sa be ka ho. Sanse nyame we na dwuma ko nanim. Ti abre nyina duro no foforo ba. Mami sase ba radio so no. Na ni nru ana yare a wo sare na no so se ne. Said the work and said the bia Radi young one juma, sir. Nti yada Radi ase. Amen. Na nya inone gu hono na ho asem ye me nwanwa. De no ye no. Sanity. Ene na aye me nwanwa. You. Nti Yankopon wo hira mo abe heba kende kadwuma fu ni nyina de okope nuro kura ba kura no. Amen. Awurade wo hira no. Wo hira mo mfidi amode ye adwuma no so. Amen. Eja kura amode no nuro no Yankopon oma ehira nkoso. Amen. Na ensaya de ahonwa kwa so. Amen. Mame mata mimisawo ayi penis enlargement edro no unim ohunu bi. Nana answer na matter be kasa anse ne ye no da. Yo de obompaye ni henti na mka ase bi ampaye na shim. Yo okumpada ni bompaye. Nana shim. Ye da wase odonfo Nyankopon odum ye na wahira ye na dey so na odi na dey ache ye. Anwumre wasoma ye se ye mekasa nche Sompa etiefo ne ahwefo. Wona yarewa etete won wasem kan se hu mu amaso aneso nyina abre na mukomuri bunu anwumre omeje wa yaresa wa be heba clinic ye bompa yesese irade fa mu kasa na wona wotie so eni akire emeje wa na yaresa wa be heba clinic ye gidi se wa wo ye adwuma ekọ wani mu no ene den so be ne sa ma na che so we Yesu di mu amen. Amen. Okay, Antimata. Yes, Papa. Penis enlargement edro no. Ana uso amenya asase meka. Meka. Uso. Ajini. Opeso oba abe heba clinic for penis enlargement ye dey be your lab test. Ni ahwese mo abi wo mu a ha adwen a. Ye be hwe nipa duanim se emo abi wo mu a ansa na ye dey ama. Okay. Nese mo fiti ana mo dia. Enti mama was here tell say abe heba clinic dey ya di bia mo de fa fidi mo. Ono abakra no be ka say malaria na ha me. Dabi. Mo man adro at once. Dabi. E be your labs. Ada na just mo yen labs. Papa. So no aba be chiri me say. Dabi ye hwe umoja anim. On say ya ready untimi nka say me hwe nipadua no na mama na do dabi. Ye be hwe umoja. Mama ate ase oba wo say me kura me ko baby. Ya hwe me moja me ye sisi e no so mo da so. Yeah, labs be 10. E wa be heba clinic. Yeah, labs be 10. E wa be heba clinic. Into uba na e ka say your labs a. Jiwa home. Yo. Na yeah labs in the mouth. That was na maka se bia woni ya ba no be ka say me ko ba bi ne ye me lab ne me krata nyina ba kira na nka. Dabi. Me da se pa. Dabi. Okumpada ni ade na mame abe ne ho ye huma pa woni ni sa ye. De na ekoso a ama ne ho ye hu ma wo ama waje na tumu pa so kokwan so ama woni ni di dwuma so a pa na chi da then ekoso Nana medase ni busa me na Dr. Hane Haiti abe say yemfa na nchia sonko emma woni watiefo ne ahwefo enyina na yenka nche won so won kan wona akoma nto yem sase nyame a oye na dwuma e wotitibre mu no ebre mu so uguso a oye na dwuma e wo abe heba clinic ni papi na je wo ho efri nyaroa ensem wona epemma enya emma etwere da won so je wo ho efri etwere ensem de a na de meka na nwumren se de ama metame mame echipa se sickle cell yarea abrofo aya na onya no aduru na se rebrim nyame de sa adom achedi adom ye mame a na etwase onya boafo za sempanyi se etu enya chijafo pa na ebo ene se ntina etwase ye boa no kwanwa se nyina mu na wona asa nyarewa na tete wo no
utimi benya wayaresa na afi ade baako a ye maame ya na ye fe mane ye nwanwa se ye hwe yare no na se bia ya manipa na duro be baako mienu na ye hu no ma so yi a utimi fra adwumayefo nyina ne de ensa gu nipa no so me a bompaye sonko me kai ba me baako moja bi ofe no ye no office ho no na enwanwa ifri ho nipa na de no ho enti onyo bi otisa na se uta na chi a ema wakoma eto yem onamba bi kra na ubodin se woye adwuma wo abe heba clinica nipa nyina epu behwe san se erade nam ne so ya nwanwa adwuma esonko ewa heba clinic ne senti na ye boni chidom wudi adansi akyerɛ nipa ɔhwɛ sumpati na wudi 3.1 Asem Mpe Nipa dwumadi sɛ wudi adansi akyerɛ amanfo a ɔhwɛ Sompa TV ɛne wɔn a wɔtie Sompa FM sɛ enyarewa egu krataa so nyinaa maame no ɔsa bɛma wayɛ mmerɛ bɛma ne bɛmɛ so fibroid awodi mu yare no osa hania mekana se kakuraya na eda mema yasi okay etwire ne koko ba fichi krum how syphilis and sickle cell prostate low sperm count go no hepatitis B diabetes malaria and a hole in heart all bacteria infections na sa ene me wokra ta so you udi adanse a chiraman sa se so bia wo bia onfamra nana me kasi sudia e kire obi a otie yen e wo Sompa na ohwe wo Sompa television so ese nyame adom nyaro abobo su nyina na de me de na tia me dis adanse se enye na ho oden onfa ni onyam emma no ho dabi abre nyina ode ni onyam manyankopon se ode amase ni aduaba no na yemfa na haban ne aka nyina ensa nyarowa ntina achinye ba kokura nim se nyarowa bobo asu nyina no hwere no se de yehu ana edi ho adanse enti ye ka susu dua se nyarowa ya bobo asu nyina nyame adom enye nipa emode mbo nyame ename maame so esasa nyarowa nyina na se de edi kan se sickle cell abrofaye na so onya no adu na ye maame enanum ana wodin ye nro nyina wie na wa wie dia se ne mpanya kan so se de awi tutun sansa so ba wi na ba na chinye ji enim da de na kra ware na ba de na je se ai se sokodi abi da nanum enti wa wonim se wudi adanse wo Israel Nyankopon anim se nyare wa mbobo odin obi ba ho no obi a ana nipa bi aba ho a wodi bi aba wodi ani ji akose yade no kom nana adanse ne de ebebre endoso na yen ade ba ko a oya nipa bi entiase ne se unse since I know ye adwuma ye fa adanse mra wa danse a wudi e fa sickle cell hu unse ye ntwa ma TV so ye ntwa ma radio bi aso edonti oba ye records mu a obi na de o number maame no eno ni adanse ba ko a e kan de show tumfo Nyankopon ni wenyam ba bia ye ko bia se e ya do so asen mete no Sompa mete no ha e di adanse se nipa no ba ye no wanya fa hodie ne senti na odi no adanse a kire ni nua a kire na asori ba sans oba ye na anye ya nana be den wadi ho adanse a kire obi obeba studio obi ha be kase studio ha efe enti obi a be bo kompon se obaba be hwe Sompa studio ha so what you say enti sa na ye ka kire nipa wetie na wo hwe ye Sompa television say enkachi for ani kire mu otano so apatrapa new side na ebra ebeje wayaresa ade ba ko a ewoye maame ho a efe na ehye rade no nyam se ye do fa mfidie nyina mu ewie na yehu yare no na se bro ne so a entempa onye ntra so sɛdeɛ akɛseɛ mu kraa no ɛboro wɔn so a ebi di twa asuo no so ate ase saa no so ɛyɛ da dwuma ɛwɔ abe herbal clinic enti no kwasɛm no a akyinye baako ngraa nim ɔdɔfo a wutie abe herbal clinic deɛ wie brem deɛ ya sempa no etia no size wɔn a wɔba hɔ no sɛn na wɔta aka
ona oba ho no de ne yade kɔ de nyankɔ ye de wo hu sakraye ye pese ye hunu ye ni ho ye pese ye hunu nema bi a ɛkɔso ho no na me da se do na sema o kan ba ma unuri de enwonwo me numa duro no duro mfimfia na ya ma hyase ehun sakraye e wo mpredua na kyese hye me nkran se enuro no me nkɔso a enom ana afi so won se ho no nipa nta ma ho ntoatoa so nti se enne obi bae na obeto obi a oba anoro a na wa hyase ani ni di hu komo maame komato yam aha wa baidie aha your last stop na je say di wa ba foforo no wanya nkranhye bi say wa benya obi a onye adwuma ani na o ka kyen say aha wa ba no on kana komato yam na je say bibia ekoso nipa ma ho ntoatoa so maame nkyire mu yi that's it and it's nipa ma ho empempi asana na yade akọ sanity anye se bia nipa ma ho dodo nipa de omba dodo na de wa ba ne no ebi a wo kyena oba to aso a na afi wo fie no onom ne nro no afa telephone se de ma me ho ato enti nipa ma me koto kokoduro na koko no etua nipa no ho sei yeah na kokoduro no mianam kokotoye satam kra no na nye kese nana kokoto na hene me koto ma abe wako hope nana me da suji nro nana me namba me ntimi mfa me da suji nro yo na me koko no etua o sei mi na meka etua na chi ana etua de to ma me ka sa dia fifine to onum bottle mienu no wasa frem se obetima gindo ni bia koto anam se adai ose ne koko ne tuane to no wode kire me no ni nyina ayira be mo be se wo dwon so kora na otiem ana koko no so se timi frani koko ankasa e frani won hwe ni abaka jo se be ifo bi na aye wo on enti se won to mrika ma be ya wonya du ano odin ana no na kan se me se wa ko hoda na wo da ma me ko jimbo pa na se me ne nyina ye mre fi me peja mo ko ne peja dem to me ka koye me koye me delay me ba ne se bia eja sofre ke be so delay Germany woman abaku bia me ko san wo fi Germany me se ma mo fi Germany ba ma sofo me nyo sofo me som ami ko jimi do asa na ye prema mpe first na bia me ji edo ne wie ko fie me me na me no me ye frem to say na do mami what does ben way because he them doctors be bad abe edo de mesre say edro ne yeso an ye ka say doctor dey ade sanity say unro nya nobody will tell you say doctor o ya de yankopon isamo pa amen okumpa fa numbers na ne ba bia mo no bra bio na fe na me da say eno kwa say wona ATA radio no ho pre wo say ye body ahoma bofo no ebetudwa odofo abe heba clinic e wo kuma se tanoso apatrapa new site udu tanoso apatrapa junction a wodri ahye ya enesa asoda chinchinche mienu na wo ho a ebe mo hu se wadu apatrapa junction afi we hwe on send fanso bo se taxi station wo ho a mo sisi ho kama ka kumasi ya taxi stations dia o mo ye number 1 bo wura ho na ka che driver bia se o ko ma me abe ho o do betra ne kem na o de waba mo nheda enwa kra ani nyina mu no ye de ahoma bofo mienu ato ha ma se obetimi afre na waje nchiremu ene yakwanchire bia aka 0243 0243 34 53 92 0243 34 53 92 0506 46 02 08 0506 46 02 08 upuso ahoma bofo imienu a komotwetwe bia o ho no ye na obetwetwe na ya kire ode o ho na de wani a kire mu abe heba clinic kuma seta no so na wabeje wa yaresa isan se konkron ye na djuma e wasase no so udo na si asase no so a na oje asase say yes ye djuma mama bi kan o se me kwa no bompa ye bi mama so repeat mpa no aka me yade ni tuira okay ye da mo ase abushafo mama nes
What are my ruby? I don't want to be boss on a month for any da kwan. The 3 killers. Aha, 3 killers. For sugar and diabetes for. Sir, yeah. 3 killers. Oh, yeah, what a brave Indian Pamu become. What up, Brahmin test once and a medium. Maybe you're running a test. Maybe a test. Okay. Until you may Nipa me and call Namon test no na. Okay, I was for ye did Medina Baquia, a drobeji waterma. Sanity. So for Ancasa, I'd done what to Modia dance and let's say, the beer. Okay, Apatapa Johnson, sir. Baby, I saw that it's reaching me, you see. My name, Presby. I will quite also quantum ponoso, sir. And quantum teddy be, you know, who be a bay. This is so. A bay. Never be any more, may be any more. Yeah. Wouldn't you pass in your crab? Pim was say, hey, Mamma, what do we do? Medasipa, sir. Medasipa. Radish now. Amen. Also. I'll be him pay chat on sanity. Yada was say a radi and yankopon. And you may so work aside your own crop for your bonfire say, Radishaw now, or Major Yaresa, or Bay Herbal Clinic. Well, we share you my passy out the query upon. Ye, now, Yenfen in your mouth, we Jesus Christ demo. Amen. Amen. I was a 4 young queen in Mutantampa. Enti sese de be kan se onyankopon ayadom yensa kan bibi ya pese ya dan de se obayinsa obaykunafo na odeko na okohwe se aja obetimi anya kukusika bi e de amankwada ya na atiefo mo ayade ama ayefe papa mo ayade ma aye nwanwa pi na ye ntimi kan bibiri na aye kan se yetene yensa na motumu saade a na nyankopon hira na yesre amamo kwabra kwabo adwuntine sie nyame abedo benyame bi nti sofo kakra be na wokan sana ya dane achede na katachi be ma ya dase ani adwuma pa wo ye firi nkura brem awon se onipa bia no obetum pon wa firi nkura brem anamon ye tu firi ye nkura brem nyame adom opagye obesi mapoma so abedru nde aboafo anam onsa so nyame nam wo so emma wo so besi wo so no na je se ya adoma chede kese ye da tiefo nyina ase ahwefo edem ase se odifo ne ye papa nana Mmrantehene katachew man 88 wo dane na 88 nyame nam ne so okasa na num wasem ne yeja enwosra na etiefo so asom se bam obi bia wo yisika wo fiduome ha ema ye nana da ho ase de wonya nhira babo se mo hwe otrene kwan asana dia kanyina odi amam eni se wo hwe trene kwan dia bibie ni won mo a ebe de ebe de neja eti enwosra bia e wo fie ha na obi bia oyi ni sika no sangosa no mfa ye da mu nyina ase ahwefo Sompa mpanimfo adwumawura ene atiefo radio omomte radio obu okwa wo chichiri bencheye aka ne sika 20 series o se me kotua because of nyame na Mmrantehene so amma Sompa etumpo dia me fa bi nkomma nyanka bible say o hwe nyanka ekunafo mobrofo ene awusiafo no sankrofo no onyankopon pejom se mapoma so na omum kanea eye kanea enhyem paase esidua so ene to obi bia wo yisika wo Sompa Asem Mpe Nipa e program no so no onyankopon basa yadom onton supa ene ngosra emfama no ye gya Yesu Kristo nazo dimu e kasa se obi bia nu no da sika no baby we free and unu hu da enne na hunu se bia be no wabo unu ho onyankopon be hye wonam ebe ma mo ngosra sika no a wo de bae no ebetima ya ya de se free uma so ebetima ya ya se free wa wo so ebetima ya se free ukunu so enne wo yire so na ngosra tachen se onyankopon ma wo bre enye kwada eno nti onyankopon hye obi bia wo hwe yen na wo tie ye edafiada na oye mami emwa ya me hye obi a Hello, Chow.
asɛdeɛ no ɛbaeɛ no aka ne yɛ na yɛto bi na biribi nti asɛdeɛ a aba no ɛna ɛkura me nsɛm ha yi yɛbɛdane de ama yɛ nuabaa no na yɛhunu bi pɛi ɛbere bi bɛrima bi ɛde ne yaresɛm bae na deɛ yɛde maa no no wɔnuru fie koraa na manfoɔ yere no wɔso mede mmɔka deɛ mɛtua bi mmara ka bi yɛsɛ daabi sei ne yɛde maa wɔ na yɛse sei ne yɛde maa wɔ good wei deɛ kakraa bi na yɛnsa ka ɛna yɛde ma wɔbaa yie na ɔno so ɔde atwitwa ne ho nka 2.5 years abɛɛma no yareɛ no ɔbaa ntimi nka sɛbe wɔne obi ka sempoa kɛdɛtwa no koraa de ɔwesa gu masom wɔ daakyi hɔ wɔde de amanfoɔ ka na ɛyɛ a na wɔmpɛ sɛ ɔbɛka asɛm bi a ɛbɛkɔ akɔyɛ sɛ asɛ ɔno nko a na wɔbɔ ohia dondo nti nyame ayɛ adom na atiefoɔ nso ayɛ adom no megye di sɛ wɔbaa no wɔwɔ n'asomdwie a ɛno no yɛ adenya kɛseɛ de ma no sɛ obɛtumi ahwɛ so ahwɛ ne ma no nti asomdwie no ohia sɛ bɛyɛ obiara mɛda ne ka obiara ntete no ne adeɛ nti okay no sort na yɛmfa yɛ no ne kan na file yɛbɔ sɛ dedi kan ɔbɛwa kasa kama na we na ne yɛka dwumadi a yɛdi no ebia meka m sɛ dwumre bi na nipa wɔdrɛse na obiara nkamfo sɛ ho ɔfa wakamfo ho nti ɛno nti ne yɛka sɛ sompa obibi sɛ ito a ɛntra hɔ emu yɛbɛhyɛ maame ana enua ba nkwan sɛ adeɛ biara no sɛ bɛ ɛyɛ sika kɛseɛ ɛna ebi yɛ biribi adeɛ ketewa biara no sɛ bɛ wankasa no wone ho mmɔden bɔ dada na no ba mi sɛ nkɔmɔ ani yɛde nti no mɛma ɔwɛn ho na yɛhwɛ na nyankopɔn ɔwɔ nɔɔma bebree de ɛma ne ma ne ho kɔ ɛbɛfa so ɛna afei so guy na ɔkaa so ɔbɛhwɛ ne ne baako yɛda no ase ɔtie yɛn duru so a ɔmmɔ mmɔden mmra na yɛne ne sɛ na kwame yɛda wase bebree wode wano aka na no nso mmra ne hu ɛno nso ho hyehyɛeɛ nti katakyɛ wode ɛno a na me nnuanom aka yi na still yɛ nua baa no ebi bia no nti bibia ni a sɛbe ɔma yɛ hunu mu no ɔmagya kwankyerɛ nso wɔ katakyɛ hɔ na mmoa wadaroma wɔyɛ kunafo yi yɛade sɛdeɛ a ɛtwa toɔ paa sɛ wurade ma bɛrima bi a n'adwene da yie te sɛ wo kunu ofori ne sama mɛhyɛ ne bɛrima bi na wɔmɛso mu nyɛ bɛrima a bɛkɔ akɔwe nsa bɛtiitia nkwadaa no anadwo bi yɛ saa na bɛrima awe nsa na ɔbɛda a wɔntia ba hwɛ manafo bi man bi wawu deɛ wɔso wɔne ne nka da because me ma meka kyɛn sɛ na ɔyɛ akɔda a wɔda fam na ɔbɛda wotia no wɔka yɛ a nti nyame ma bɛrima a ɔdwoɔ ɔyɛ wɔwɔ tema ɔwɔ ɔdɔ obu ɔba de ahobraseɛ wara ɔba bie ne nsɛm ma ɔba ɔmɛso mu bɛrima bi nwonwona bi deɛ mesrɛ wo maame hwɛ wo ho yie paa wate hwɛ wo ho yie paa bɛrima bi a wayɛ ne ho kurubɔnga bɛtoto brade biara sɛ wo sɛsɛ wo nyini so aho sɛ katakyɛ wa wo se bɛrima sɛdeɛ se ghanafoɔ ma nyɛ biara no ɔbɔ osoro awurade wɔ saa so na ɛteɛ wo sɛ yɛ kae ka yɛ nua mmaa no mu bi atrɛtra hɔ mese me nware biam mese me ɛmfa no nhyɛ w'adwene mu sa na mmom afutu a papa no tu no ɛnyɛ biribiara ɛna ɛsɛ sɛ obi baayɛ yɛ kae ka obi ahu tv so ne mekɔ ɔboa nti yɛbɛserɛ ɛma no nhyɛ w'adwene mu so sɛ bɛ me nware biam na mmom ɔtufo ma ɔni na hɔ te sɛ aboɔ hɔ katakyɛ sɛ saa yɛwie abaya biribiara sɛ biribi kyerɛ wo so a adwene mu bra na yɛne wo nkyɛ adwene wate bɛrima bi koraa na bɛba si n'anim sɛ ɔpɛ sɛ ɔware a bra na yɛntena ase wae yɛnyɛ w'abusua kan deɛ bɛsese yɛbɛyɛ abusua wae mɛda ase pii kɛdɛkyɛw wadaroma Mese Musa Techi. Eno ene se ase. Musa no zo ne hwan. Mese nyame nkokro Musa Techi.
de o kan ye no no nka mo ne de o kan ne nyame be na tachi ana se nyame na akasa nka o be na tachi o nyame na be na tachi di ne o kan ye de o se jama ko so fere de am mo do beka Kala chao said there was aka no me ma me kasa nwa bebre fi se trasem ne se nyame sompa eni se obi kohwe nyanka nwisia eni kunafo yemfa we se so enna katacha obema wonu abadwafo nyina se ne producers MCFo nyina aka ho ene sompa mpanyimfo director nyina aka ho fi se we mie fidie kase ya enka ye mahase no mekasa ma mi so ente yenka mahase no enti no yeda nyame ase eda kedacha obema no abadwafo ne sompa mpanyimfo nyina ase na de etoso biem so nkoma ye tiefo adofo yeda mo ase mo ni wanke ye be yeden mo na mo adom mo nkakra mo yi aba ene ye nya kakra ena ye de ahye envelope mi ye de ma oba pa se wonje na mo de kakra mo boaboa ye no ena ya ka abom ketache obema se ye ntimi ntudin esan se wanhwe a obi kura de ne ka wote se ya ma ne sei na no ade ya chen ya na obehwim afiri ne nsem te no woba Sompa 93.1 FM ena afa Sompa TV Sompa ebe kakra kura na ye se YouTube no so Sompa TV ena afa so Sompa 93.1 FM eno so ye Facebook ma me no mo amowo kedacho obema ye nua be ma bi wo ye platform no subi or London ni dini na mirwe fi kakra brother nyame nhira wone ma mebe ye omo ebi o Germany wono ma brochifo ni nyina ne mo amwo hase num titiru ni nyina no ye da mu nyina mo asenti ye se kakra ye nya ye no ye ma ye kasa nwanti somu na nyame eye adomo a o ma no wetimi e dia som no timi de kakra so adada ho kakra benti no ye da wa asesa on so ba ye no nya ye mu gidie na ye mfa we se so nsere wo bia se bibi how bibi etete wase de atama me baye atama me ya bompai ma me nyanta afo ne sewia why aha wo baye nso tu ana mo bra ase nom na abedwafo ni nyina ne yentimi ensom kata cha obema mi gina na nemu de boa mu ade hye wonsem yo mame o therefore we so de abase yemi sase adwuma be na wo ye adwuna wo chire de won chire no se yemi sa na se adwuma be na wo ye mame yesi yemi sa na wo ye me ba cho na me tonton e ma ho niema te se panties brazier na ayi duku aha ni nyina bi ana sa ton ice water so na me san ton ice water so ehwa overseas traffic ni mo so kan yo Mama was some I'm so tie program kata chom se ansa na oba ebe ko na ehwa de bi meba yenyewe bema ya bebi okotu kuhwegu yi ye be sere abusua no sebe nkola no ye de ne to sa bema no na ye ntina fidie so nkase sebe manso bi mra ye po mo chew bebi anoma kodu bia no ye be sere bebi akuhwegu ni ntoto bonko ho nkola na beda abaye ehia da omuntem te be sere abusua no especially papa na ye ne kasa ye no enye ntokwa dia kodu bia ne pa ne chew on fan kola no nso nkola nim na ni nua ne sama ne gina baabi a ne nenye na ono so mo ankola no ekwan bi so kakra meti makana no yo I was for K Edu oven gas oven ose ne ayi ni nyina achi no de ayi ni nyina achi no obey onye 5 million na on fan ko higasa we na de minimisa ne humpu akakora no enso because se ukunu yare da hom fie mi ne fa onko wo ma mesin adwuma so ukoba na onye bi befie ukoba na onye bi befie enti oba wa bere ye kase oba bere ene sa oba otiwe enti ka du se what be si pike so okay and I'm going also 12 years this year na what aba me am PCA ajewa akode yeso me da se if you say be me wona na yire na ehwe program no be me kan no so yeah the one na ya no
kema nti se de da bia meka no ukosre be ma hwa de wura dem so de brew na yiri wura hwa o de bada na yira se o amfa amaso ada na yira se o de nuku twiri dem wo se wo de fama no enu ano no wo so ayi kura ankwada we ye kwada abone ayi kura da ha nra nyina bema wo de sa wachi kakra ma na me de kwada abone ama wo ye de enu ano no atene ni so se wi ana de ha adwen so mba mu aka ho nsem nyina wi o na ya akwabi yi ni chama ya nye chairman's remarks no chairman's remarks and speech speech sorry yes yo abusan for me damase afibia gufrede yi mia na muyi mam ya chairman mom na ne agye na so mesre krumhafo bia hwemono homoden kakra na munya se munyina mo de mani atome so I'm fun. I put it yo. Kada chobi so kola kan maybe ya ko baby. Okay ya no so ka say ekromo fo da bi o mo fa ne chama so obabo ohun de o mu diska na ye. Yo ansare. Ani na ansare. Chama mo. Ne o Sompa ha ya. Panyimfo ne fasika no enya de wase o mu ye. Yo, ese alande full landing. Sikana ba. Nti nyampa tena o media na obema ne bi na o ya o de asim. Awolo ochina no baba jan ochina. O de fabra me hwe de o ho na. Agada to ochina wakuyi. Why? Ochina no baba jan. Why? Okay. Ya da ke ya du da so bi na se. Nyakopon ise na adwuma so. Na ne manyina do to yi. Abaya ana obusa so wisu mobile money anke send the go so but we dey ochina oi adiasa ike nyame admo ochina no akuyi na de amano one ne bread and the buy it okay ya tutu bibia yi eno ano kata che e da ke do ase nyame sha so nyame sha no pa yo mame 3 seconds for that ne yanko e ba cho medame bra me kunu ne ma ade nyina ke eduga sovin me da wasinya kupon hira wo pa me ja hunu da me hunu da na mate ne nka wo ready so da na me hira wo pa ba bia wo yi free no me bra me kunu ma ade nyina erade nhya wa na mu wonye wakoma so abisade nyina no wonfam mawo sika wa yie me se nyakopon se bibi atechima wo adwumam ana wabusuam erade nyakopon nam sika mi so na wosia no no mie bie kwan enfam mawo amen bibia ya that's it yo oba faso je ko fie wate obia ba so be warwa me asonte honi nyame papa she honi nyame pa she sia odia na me be talk about empire man da be Kriteria ndia ne yaka Sompa FM. Ni mama ho fi otwe. Okra wo kan e nipa o yeti nyina. Yaba Sompa. Okay. Oya ko. Me di dwa ketua bi. Se de mo se me ni dwa tenten. Short na ye ko. Asem enam kwa mu ba. Na pe ba bi tena. Na wo bete ne wate ne wasan ate aha. 21st clinic expert in theatrical. Expert in sciatica. Sciatica yade no abao aba papa na senka 21st clinic amadia kaya sem wa piti bia to agu pa se ba neba na penifo se tokwadin de fiti no na patadin de afiti so for se say obusam se sciatica de bia yemda na msema
Mako, yes, 21st. Oh, the okwa here, hey, overseas one. After radio and chat. No, near with that denim. You. Many a senior. I'll buy a crack catch. We are no coffee pa. Now, only was a number be mark and I record. I don't know, dear, to say. I can't correct a kind of repair. Because I record what you know. Oh, some says Satica, Mako. Would have to repeat this, and so yeah, more no more some be sound and so. Ah, no, Mike, this is your monster. Then I can't say. Ya boy! Sompa! So for say when you answer now you Christo ni o. Ya boy! O mo apa. When you end now you Christo ni. Then I can't say money on. Ah. Na one can say money na just enya de wo kan and na aka ye no. Ah. So I think say David na um chat truck. Ya boy! Ya ba sompa. Na wa hini no wa. Mama ko no ja. Ayo. So that's it. Oni denje wa cha no. 21st clinic. Experting sciatica. In fact, saya sabia ya ma ka nkrofo ma me ma kadem nkrofo papa ma kadem sciatica ya de no e ka ma na me nyina na witira nye yie na nyame amfafia wa wie ya no waka fom 21st clinic apagya nipa bebre mo na nyina wona so ebi so egu so kakra won ma ntimi sori kura no se ebi kura poma ya kakra soon and very soon top mana to atwene lab video ho scan video ho bibia massage no omo de no omo ye mane ye sonko kura massage no eye sonko kura wo mia bebro edunum kuma se de ehwa overseas junction hwa afa radio hwa kwa ho pe obo ase so cancer quarters ko junction hwa enkoko atani ata woni stadium main gate ni di hwani mu enkran so East Legon American House oben hopa number no ye 0540 311 atake mu kura betim dia 23 0540 311 311 afei muma yenko odifo Samuel na kache enra mo ankasa motimosum adanse a ekoso na akyerese bemen wakeka no hoye na wokona nim papa wodi dwuma kasa na sister bi ofre me free takrade no o se Mmrantehene me nam dem ba ko ho so mo ko ye quiz nkwada be se 60 you see hwa o see interest pageant o so oba no ono oda first atinye bia ni ho awam bia ni ho betimi asesa no hey na was one ne ba no ko na ko say but mommy he didn't pray for me no say was yanko o obedi nkulimiti yanko nyankopon ni panim ni kodano ni nya first position abusuan for was ade bia ye ni pahin ade oni pahin ade biara hunhum nema ejiji hunhuna wo nema ese wa brabo titi wo ese wudwase wa wade ese ubiribia ade nim guase ebehia wo no wase oba odifo Samuel prayer and counseling center oso ontia sori bia emo ade abesere ho paye no say ade akora na bible cassette ade afasa wachin tetetem me bisa lotto number onton wa bia ho kunuma me ni ho omo ma me bayi na no ma me ntaba tete koto sapo mo ta wo bra na enwaro naked wase nye bi ho da jobi kunuma me no la and also someone said so wo Ajaba family house Asam one year has been down and the boho pa Aston name is traffic light na
yes no the oldest traffic light in Kumasi City. Sa traffic light in a nyini pa me gina P2 nyina na me ma me fa ho kwaso common pa na traffic light ni si ho adwai sa traffic light no so bi so bi a woton ade o mo ye nkonwa ho ni nyina filling station ho ene yewura Kesben dan kase no obi sa obi a betro yira kwa number no ye 0504 58 84 54 0504 58 84 54 na 0578 40 55 19 0578 40 55 19 mama yanko asem no so me sa se me kan se Emmanuel Donko bia wanya adwin mu haw wa yira efie dunum baako ene wanya o Prisia ahinkuru ni kurum ni ho so am run about so ya na o yira ya ye hu na cha kwa wo pie no na wo se batakari na de na se na se no so eye kokko nika kokko bi na se no ni nuama ma no ne Emmanuel Obin ene Joseph Ampon o mo se na mo nsaso na o mu hu ye nua yi a be ne na ne na be me wa hwemu a ye hu no na mo nsaso na ye hu no be me yi a aseda PC na wo de be ma wo number hu no a wo be frɛ na 0205 52 12 49 0205 52 12 49 and 0558 38 58 77 0558 38 58 77 ochire mu a na be mai wanya adwirimo hawa eya ha fiba nti uhunu a na so na basa sa na tie mama men ko computer so emra Adofo me ma wakwa ba eba Abe Herbal Clinic ope ayaresabia emprempren nipa dodo na do nani akire mu ho na wonya wayaresa na wonmo etiapa na aye Abe Herbal Clinic yade ahodo Abe Herbal Clinic edi hu djuma eye sickle cell epilepsy etwere yade ulcer yemkro typhoid koko oba ene bema opa wo sexual weakness oba na bema wayemre ewo mpam oberima ne bema afon anase ayaketwa fibroid pressure stroke ene STD yade ahodo na eye enisuo ene de ye honhum nyina wo de bedom Abe Herbal Clinic ya wonmo ebedi djuma asa yade ama ho ato eba abefo kwan so ye fa so esa yade ahodo a ni nyina so ye bi ewo Abe Herbal Clinic wo hwehwe Abe Herbal Clinic akira kwan a ye wo tano so apatrapa new site ewo Kumase wo betumi so afre ahomatrofo 0243 345 392 ye honhum ene obi de yade ato abrabo so amesebra Abe Herbal Clinic ebebo Abeba Matsia Kanso It's drive time today again, and our callers are telling us how they feel about club beer. Call in on our number and describe the taste of crisp and refreshing club beer. We have a caller on the line. Hello, caller. Charlie, I drink beer, but this club beer, Charlie, I want to describe them. You really say hello, bro. Charlie. So okay, the taste no, they like. The taste no how I would describe them. The taste they like. Charlie, taste they deep. Charlie, you talk all. Taste me deep. Some tastes are simply indescribable. With premium ingredients and master craftsmanship, the taste of club beer is beyond mere words. Charlie, grab a bottle of club beer for just 7 Ghana cedis and tell us how it tastes using the hashtag TasteNewYearDeep on all social media platforms. Drink responsibly, not for sale to persons under 18 years, not recommended for pregnant women. This advert is FDA approved. Jesus, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Mini adofo a wo hwe me drane odifo Samuel a no menhia ahemboboa no Ejaba family house
ɔho haw nti ɛna ma me gyina ha ɔhaw bia ɛda wo so sɛ amanneɛ na ɛda wo so ɛka ɛna ɛda wo so yale korankoro ɛna ɛda wo so wotɔne ayɛntɔ ana obi na ebu kwase a obi gye wadwuma afiri wo nsɛm ɔbaa bi na esisi wo ana kɔɔto asɛm na sɛ ɛyɛ deɛ yi bɛfa me so ama wo a wohwɛ me no woayɛ nhyira draa ne odiifoɔ Samuel akwankyerɛ gya okay de obara transinti yen chere ho kra no mama yenko asem no so oyima yemo akwa ba ye ja ade sai nyame adon yo ya kasaden se de akwakyere oba bi wo okunu dem aho na hu oba ne full volume oba bia wo kyere oba wo ne kunu dem a na hu no full volume okay obi ni nyina okay Pato de say. Pacho me de Ernestina. Say you fie di anke fro say. Pacho me de Poma. Oh, Poma ni hia me Pacho Ernestina ma. Wo free ne? Bi fra sante a chimbo fa chiase ye fra ho wa bi. Wo free wa bi ho ana akwa chiase. Yo, me da se. Penny force anwumre. Pacho penny force ensusa. Adaruma me da Sompa. Tie Sompa radio for me maomo ayo. Ena me da Mmrantehene ene na bedwafo ase se sabe mo se me kasa o fidie so. That's it. Me pacho me de Ernestina me papa ene ejeni mboatin a ofri asante achinwa bi. Pacho papa wu 2018 Papa ni wuye no ebusua ne yen ekọ bank bia ne sika ho ekọ sensan eyi sika ne ye ni wiye nso omo kire se ka 70 million buy ni nyina nso omo gifri me papa sika na ye kọ yinim e ma ye ne ebusuafo ni nyina etiase eyi sika ne film sika e wase ye kọ yi bia o ne personal money ye kọ yi eche na ye chewie ye no na dwapade a we se ebusua ne ma no ne yire nyina ye hu ne sa papa no so nyame adawroma nyame hira na obobla wosi hospital na wosi fie me fan se ebusua fie ye mienu wo ni kurom na ba kun wo kumase a na de one ne yire wo ho atim wo dwoso so eka ho nti owu ye no ye tutu bibia wie na abusua no besine ye fra abusua we de odi ade a wonfa ye fra abusua pani a onfa ye fra eyele nso a onfa ti na ye se no adwuma no nso a ogyae no akwakodi ne yele ne ho ye nya bibia mfrim de hia sa afia so no ma fra ye omo fra ye a 10 million no de ahya kola bi ansem ena obi nso mefa se obi bobla na so womba ene yire no se uwu a eye emma edwapade ne ye ne ma na se abusua wo ma abusua so ka ho ana se ansa na yili benya bia ono so ka ho na menti aze se papa na wu 2018 besi sabli na edwapade a obi an enka ho hwe abusua nka hwe emma nso enka hwe maame no nso nka hwe maame no nso eba se hospital na ise na akwedi ono ne nsem ono na ehwe so etu adwumayefo ka ye bibia ekosan etu adwumayefo ka menti asese beto sabli no yenya ye different mother no se bia ye ne ono ye mfa adwin ka se bia papa na dwapade na ada se we se mla se ne de fa so eche beto sabli ye nte ho hwe na me de beda am se madawroma me de menti ase monka okay bi mame na be chefa ewo mu no mensanka me de o papa wo say o ma say o papa me pa cho o ma 5 pe no me pa cho an e ma 9 na be ma ba ko one na yira o hwe djuma no so se e wo say me pa cho mu 3 ana mu mienu mo kan na yensu ye mienu yensu bia different mother okay mo na mo ye mpanifo me pa cho o mu nyina me na me ye pani
ɛna maame ne ɛba baaya baako di mechi ansana baako aba ansana biaba okay Matias just a hospital ne sika ne ba esesanka mu nyina na enya baako fo de enti no esesanka maame wo abusua wo mu nyina ka bom say ne ba ye ne ye ni sei na mo ne maame ne ntem te sei bra na wo papa te asem pacho bra m papa te asem de na me ne ntem e fine otimi ba me hokra be su na asem ho kire e kire me maame mana adwen na me ne ntem e fine papa wuye na kire na ase wate ne ho efiri me ho a me friend na onfa ebi a me won susue bi ka kire nkra me friend sa phone bebele sa onfa okay wakọ baby hospital na wo fine me pa cho e wo dwuso wo kokwa so no e wo tra train kwa na wo ko anim kakra ye frɛ ho museum NS medical center e wo benkuma na nifa e wo ko kwa so de e wo nifa na wo ko wo ba kuma se e wo benkum o party ase unya kwan ko hospital ho pay pacho na mko de bia okoye adwuma hoda pacho de bi o papa na mo ne ntem te say ansan wo me papa de me mom de me ne ntem ni problem bia emle bia bibi hia me amekọ no bai ase free me nkwala ase no me ne ono ne maame ne tenaye me papa maame ne tena webdi ho esum na kopem sentina ase school ma sheda anko ni yes anti me wie Jesus no na me ba ne nchen me ba o apa wuye no abusua na bo mo so bo bi se bia ye mama mo yie na se na bibia etesa me pa cho da bi me ne e ba pani a me fa nse ma wale me ye ma sade bia se oba wale a na so papa firi ma asade bia o se me ye okay unu eso asade no o ma ya da kaka me pa cho ono so be ye na asade ye nyina ye obi aye na asade ono so abale me pa cho da bi okay ya na ye pesi hunu niema bie ni so ansa ayi card no mu nyina mu din kom me pa cho an ukunafo ni din bem kunafo din wo na e ma no me na di kai na omodi hoto asukọ esi da ye buka na wo ho me pa cho an na unu ye so ho no so ho omo ebisa wo maame ne se obi de wo papa ka ana wo papa so de obi ka sa asem no mbisa ba cho de omo ka ene se doctor na de pipa bi ba se hospital adro bi papa de ka na omo ye ho me hospital edweso ho de me papa ho de me papa hospital no ho no koto ho ana okoda ho ba cho de bi doctor ne chese me papa ji ayo ono chese obi owu ye na che ono chese obi de adro brand me papa ntuaka nti omo nti omo ebe yi sakutua am ka no ho asem okay okay me that's busafo na mamen chire obi bi kakra be ma wu a na abusua ne ma na fa na japade abusua ne yere na yere ne de ye ketuwa bi e ma de ne doso se ne ma me ana ne papa te ase a ne chefa wa japade no apart from that busua ni bia chefa ni so ate ase o papa ne ma me ne papa te ase ba cho monte ase o nyina ni ho ti so muni ho ade nke se ne papa ne ma me nyana esan be ka e ma ne de no PNDC law 111 na sa na chire se owu ye na wasifie eda na ye 16 e man ko ade ye 9 se bro half ne maame de ye 2 ne papa de ye 2 na ye de ye 3 bedrooms se ne maame ne papa wu a 4 no sa ko ka e man de no asma me kan ubi salo ye ni bia sa na obi chire okay o papa ye well me pa cho de bi akokoto akọhwe om ekyerese wanye wo na obi wo no wanye verbal will bia wanfana no anka sem bia pa cho ye e bi ye video well
ebi so ye verbal will me ba che o ye no mo kire say wo ye eyi to o de say computer so asede enso ye hwe so sa ye hu hwe do di papa de o me ba che o nyina hi o papa de ne wo fa se na ne nua o ne me papa ye ejama no me ma me o ne papa ye ma me papa ma me ye ma me ba ko ba papa ba ko no mu fi ejama de e ma ni na de ni nua no yes ade ma me ba yo ni nua kuma ono na ye o mpani na wo papa chi kuma bi ani ho me papa chi kuma o me ba kuma na ese we di panyina de panyina ni kuma de I'm say we near panyina gina wo say no ma no me pa cho de akwa bi so bu se kuma na kra de ma ho a me pa cho de akwa ne say papa no ne ma ne ye why mother bi atra why mother bi atu a omo nso ma me enti me papa ankasa enuanom no no omo ye 4 no mo ye 4 na ba ko film enti wo ma aka no ne omo ne film ma me ba ko okay give me some production team ne say dey no mo ya fa ho katacha we dey asem we dey ba em say beto ye nyina yanim be man menim edu a eso no so obi be ka menim e bia ne nua no yo na asem ne ba ye no me gidi ye say ye frɛ maame no maame ni yi nipa ma ne bae na nipa obae no no kyerɛ sɛ ɔyɛ ɔhene ɛmsɛ ne din na escape nkakra nana ko na nana ne ba no wabɔ hospital ne din wabɔ ne din nana ne ba no wɔne adwuma na accountant ɛna ɔde ne di n'akyi ne baeɛ katakyɛ ɔda na no ɔden yɛne papa yi bɔ na te sɛ deɛ wobusebuse yaa asɛm wɔ hɔ yɛ ɛsɛ sɛ hospital ne da so no asɛm wɔ hɔ ɛsɛ sɛ ɛnyɛ hospital ketewa o papa ne bɔ bra na yɛkyerɛkyerɛ papa no nana akɔ no na nana akɔ no yɛkɔɔ mu no ɔno no wɔnyɛ busuani nana akɔ no ɔbaeɛ no wɔnyɛ busuani mmom yɛtiatia no mu papa ne yere no ɛna tu no ama wɔno na nanka yɛne nke person ke yɛne ne kasa no wɔno mom tu nana akɔ no ma ne bae ɛne adwuma na accountant na de tie nie enkura yi kyerɛ sɛ sika free hospital ne ba no wɔn no so mo pɛ sika wokɔ a yɛsɛ ne yɛbɛtuma nya ayɛ ne bosan de amount yɛbɛtuma ayɛ ne loan de amount ɛhɔ no na mo kan ya ne yɛka kyerɛ nana akɔ no sɛ nana yɛnam yɛnu kɔsuma fidi a yɛnam yɛnu na ɛhwɛ yɛ papa ɛna abɔ ne bra sɛ yɛtumi kɔyi ne sika ne yɛde sika sisim ne yɛakyɛde a ɛna japade ɛwɔ mu no ana hospital ne sika free mu ba no yɛhu sika free mu ba na sɛ nkura yi kɔ na sɛ de ɔmo de yɛde sika ne bɔ ɔmo besia de a na maame na ɔyɛ kura ne ndo wɔkɔ a ɔno so ne yɛde bɔ ne besia na eva yɛ bɔ no bɔ na papa ne nya ne ho nte aseɛ bia yɛka papa asɛm na ɛkɔ so no ɛbɛyɛ kura nka wo yi ho free mu yɛ bɔ no na yɛ kasa na accountant ne busa no accountant yi no ma bi pay ya wo papa no kura wo buy no wo kura no na wonim ne yakɔ so ya kyerɛ hospital no sika bia baba bia no okurani ni momu wo tumi ɛwɔ hospital no so a sɛbe wɔne na ɛdan ɛsan bibia ansa na yakɔ sika eti sika de ama nkura ya betena ne sɛ yetima kɔ yi o papa sika me akyɛde a ɛna hospital no yɛhu sika free mu ba de akɔsia ne sɛ do mo pɛ so mo kyerɛ sɛ hospital ko sika free mu ba ga heda nya sika bia heda nya ne so no sɛ yɛ takukura na katachaw mo man kurai emi omuhu sɛ yɛ papa sika na na sɛ hospital no ɛka ba ana sɛ sika sɛ na ba wodi akwaya sɛ akwadi one side eti akwaya sɛ sɛbe maame no ɛne ne ma no ɔmo de ɔmo access ɛwɔ hospital ni mu kyan mienu yɛ ɔmo wɔ baabi akwaya nso ne bapani ne dan kura na em sɛ ɛde maa no sɛ dan no besi nɛ papa mi ntimi nkɔ ɛdan no na me bibi sa hɔ sɛ ɛdan na wo papa gyae no emu de ɛhe ne ɛde maa mo pacho ɛdan na nkasa ɔmo maa bi na ɔme sene titi kan bae no na me yɛ sɛ me ha dan nti me
me kunu net ba me ha da bi wa pa no ya ba adwuma na si tia na senate ne de se no odi ono senate de so ya ikura na ultimate to na bodwa kwa ti na wo yi adwoso ayi hospital aban hospital ti wo ho no no di si ni oda pension no na no asi ni de okay na odi call ye nti wo call ono asi ni de na wo call pension 1 year na odi wuye no wu ya che 2018 enti gadacho na na akono ya besre ni pacho mo maame ne frɛ ne sen Madam Betty o manie ɛdan na yɛ ken de na papa ni si yɛ no de yɛ Madam Betty ne ma no ɛna tin ɛwɔ fine ne ɛdwoso na Kumasi da no mo hu Kumasi da no ɛhɔ na mete na mde wo me matu na mejes ni scan na me yɛ sɛ tama me fan say na me papa nwuye no na me hu say da na yaboso na me ko na da me pa cho me ni me kunu net ba dan a me wo mu no best BBC kura I was say me ko me fie ana say bia me ko ma me nsu ni ho ma me wu ya 3 years na papa di wu ye nti ba say me ko kura me nua no me na me ko tanti minim say aha nso de was dan a wo ma me bia me tim nti me hu se nkofo ofie nti say dan e fie na ye ode ade a ma min ko yi mi de na mentenam ena o ka se min ko fie on ko yi da ne bi se me ko na da no na sister na me so ane de me so apeni de ama obi tim nti me ko na me papa yele ba kon so ne na tete fie no nso wo ebi nti me ya na me ka na o ka se da ne de akani de o hon de na ese hall ne awaye ne flat nti me ya na ka da ne tu na mko yi ba kon nti mko yi ba kon na me frɛ papa e wo fon so say da mpa cho da ma koyi nso yenye mu hwe na o se me nkofa ayifo no munye esmith na me fa pipa na ho ka ne mle no nti me yes esmith wie ne si sable ne si 45 million na me frɛ no ukuada me frɛ no ukuada nti ne Monday no ka se ya me nti ne Monday ne be so no na me frɛ no Saturday enyumle na me ka me frɛ na me yes say da me pacho me pesa me bana akosi se no say o problem binti me nyai next week Monday na maba na am see you till next week Monday and Friday me ne kasa ukuada nyumle na friend me papa 8 ne be ka chen say o papa ewu fofo ntata no de wuye ntia amaso o papa no ka to anya da nyara nkoda hospital sa why o dwale awia kwa adwuma kwa adwuma ayi o be theater okra o hospital nti mlofo ne ba mlofo bi ba ho ne e be hwe be bi o de machines nti yesi wo tena o si me fan say from a o kotana o yes o kotana na kunya so na o si na kuma ana o di film hwa kata chaw sudden death asem we o mo ba ye kasa no na akona wo ne accountant ne ba ye no enoma bi beda di wa na akona who is na akona ye obey aya we ne step mother na ye ba man papa ya wa wi ne yire no aya kana semi ne yire no se fensen Madam Betty ono na me de anim ne se obagina ho man Madam Betty kwan beso onya busuani se o ma kira asem nim eti wo ba no o de accountant wo hospital wo ne bai na enoma be piepie ho so mu tie ne a aha untime ndire ya ni o na kono onya busuani me edu mre bi na sesebe o tia konwa so a enoma bi wa fa ho fole hwe kata so mo ba office wo no accountant ne ka asem bi na ko se sa ne se ono de accountant ne kwa kan no na wonim na o ba ye so ye ho kra sa eti me de ono no butu akire na o maame no ebutu akire na kono mo na ye ne spokesperson na de tie ne esi eti me che no ma bi de a ada na sa hospital no bibi pie mu ayehu na ye we mu pesika de a ye de bom besia analom na atsekura no ya cha de ne ya cha o ma koyi sika papa ni sika so o ma koyi ya cha mebo a the person money ya cha de a eda na ka se hospital no ye nton kura na sika pie mu efiri mu ba no se damage o se ya de e koso we se nkura yi wan na e bapani se bo hu personal money no ne maame o maame na ansan bi o san na me san ye
ɛna de odi ade san sɛ ne wonya bi ana wonya bi abusuafo nso nya bi obi anya bi ati kata jo minim sɛ bɛma yi so de sɛ je frère ma ko si boati so wasab ne sɛ kata je wo sɛ de mi sister ka no papa free me fie 9 na ebra papa wu ye no ye koye yie amamre bia wie enti omu abusuane ma ye nyina ye bihia ni fie ano otim wo dweso na omu ma ye kotu ne niema etu ya hwehwe niema ma ye nyawe obia na omu ye sɛ ne omu court omu high court na omu akɔ ne nyina ye nyawe to mu ma ekoye letters of administration na omu di koyi papa no sika and then personal account na yes omu ama ye hu exact amount no so to ya ko sika okay talk to sada na omu di PNDC loan che enti omu ma mo sensei omu meminya 30 million na me so mesa na mi sister nso nya 30 million omu maka de enim de so enya ku ya answer de che na ko te ne ade course no sɛ asempa o machiram kata cho mumra okay maamenen nana kona oba ni mu no ɛne accountant na ɔda adwuma na no ye hia omu wɔ ha omu no abusuafo legally amamrim traditionally legally eniema chiachia bibia twiste was meda ho aye kan ya ko isi ka binim sika no do ne yi 30 million se on sem seje na e ka sei tai nsem no nyina dane abutu eno ma bebre wa katacho ma ne ko kokoro ma mfrɛ me hwe de me anso am so am discount ma account me ko senate office katacho omu tie na busuan ne tie ne a eno ma bebre ho no ma yentimi nyini nyina di ne enoma bebre ho a asem we ne yentimi nyini nyina di eti better say okunani no accountant no da no ne obudi ade ne no ne abusua no obi owo mu bibia ne hi omu nyina wa ha enti sa asem bebre ekọ no sabi ye nyina ye papa de na se de katacha wo kan yakwa sika ya nto sika ni din se sika ye 20 million ye 50 million na me wo ho na de sika brem na we de abro sika ne ba se na wo brem se me se ni pe mi no amote mo nse da nyen kwada asa enti wo ho ne de sika bia bro so papa sika ya ekoyi en wo chefani na o mi sa se me say na mu yiye me ye ko school no sa ye se ajeje to a I will be the first person to pay na me tua wi a mo re se obi atua ade de kwaye na so e kan sesa en sesa na ka ho scrutiny go ni scrutiny ya be fifi pa ehunu bibia to eti meji amoji sika na just like that no mama 30 million for form so sika ye 500 million ye 30 million poche wa it's bad because o ye ba panyini okura okuta special share amamle ni amane ye kwaso ne ba panyini na wo papa ri wo no aye sudden death ya wi ho pa no no ankasa no nim so be free wiase na na chine ya na sa na say obi a di tunu hofo so man can die at any time awre ho okay hene ye acha nkwara ni hia special lawyer nane chine ya lawyers ne de omo wo ho nane chine ya e was ye de ma wo mo because niema nyina twist free itre kosi form niema nyina nye nsam na tai acha so mo nim so omo ni obia fi se be ma wu anema ena wana japade mo chefa kese good sin kunafo na we mentia so say omo yi mu say maame na no ote awade na sene de ne ma ne de they have opportunity anytime bia no mbewura hospital ho no omu request sika bia na say de ompe bia de ma wonom na sa afana wo mu so de no maame na ntia awade na sene de I say ye yi wo mu ayipemu bi say wono so kura pa na obaye ote yi ene papa ne PSC enti no mentia se wo ekwan bi so na kada chwada na ya obaye oni accountant bi obetu ye nyina wo hwe asem bi wo hokura pa na ye bisa accountant na opesa wo plan ho ekwadi accountant na ni mayi ano enti na ye bisa ne se de be na office bia
hintenti a ye hinted ye chira one pese bia ye behu bia ase ye bisa accountant na sem krampo na wono na e pre ne ho so obeyi ano mi wa no na ye de question e ma no ye ma ne brema ne kasa ya asem na wo ka ne bi wo krampo na wonimu enso na wo ka accountant ne be ka ne de no na papa ne de na koye different thing altogether enti yes rese de wusi ka no jam se lawyer ne ye bepe e de ama o ma bi nsusu wo ho lawyer mfum pa cho ye chia enwumre lawyer na de da ho la safu jamfi anti bi nsu wo ho wo mo de ya meji wo mo de bro so rough. We have more than 6 lawyers. We have ada crampon so kra ye nyante ye lawyer TK crampon so sa wo ho lawyer ye chia why wo de o won kra ye be mo waba ai ye chia enti nana ye nya ne sanfa ma wo no na esisi bi wo ho awon sa papa ne ye wo bi se wonne ne ba no anase ne ma wo enum no mo ntam na nye kama ene bi krampa wa yale ye da ho na ebi o manfi no na se ente sa na se ni nyina mpo no se net sa se bia no enkwada wo mu mfo mo papa na krampo na sabi owu ya na mamre ne amane ye kwan so no papa no ne dan ya na wasa wodam ne kola no enkura yi sima no ya na ye na dakatea no enkura yi sika wom obai si wa wale amamre kwan so migidi ye se ne kunu ne koye de wasa woye okoyi na ase na dwaye ne ade ma wo hye na ni monyam te no de wo ne asem bia ni ho anti se kada cho ya se de wo ye de wo ye hwehwan de no obepa ne sakwa anti we se ye number no esu mfidi a enka me hu ye number no na eche ba ne se na enani brain te no sika ba ye de mo de fa nkwada ye chi enti kada cho ya mo awo mo sa kwa no so mpa cho PNDC law 111 interstate mrano se be ma dan to fo mo na sika ne bibia obeja atati so no ne ma ne kura the highest share na me ka se kuna ne share ya kitu eso munimo na sare be ka se papa ne ma ne papa wu no ma ne papa na sefa nyina be pi nkwara eso abusuan de abusuan bia ni ajapade e wo be ma wawu enhemem so jese bia wo si abusuan fie ema abusuan no se bi fie we de e abusuan fie and there nobody should go there enti me jiri se ese e fast pa na lawyer for bem na omode PNDC law anwa we de we win test it we win test it enti say e chere ho kra so for bremo kata chobe ma na bibini kra ba wiase be ye den bibini ye ba wiase be ye den na ye trimo odin sei ye ba wiase ba kwa sorry ye ba ye trimo odin dodo yo Christopher ye trimo odin dodo na ne nyina afu ano papa me di ne ho yawo bebre me di ne ho yawo aba obi a wako square doctor kese na wotima abo brase na wontimi nya wel nana se no nim so be oh debi wona were so dia so wo be wu ansoro kwa enwe wo waye nana mi gusuka me ye oh atran wu o metima ka se 90% ma ye ana se ne waye obono mayo media me fie nya me yiri dia nya mebusa dia waye fuso papa bone na wakoshi wakoshi wani papa bone e bayi no se ne ba e kwa sama no wai ko ka chance we di ne ho yawo na me ka chance me to mane no me di ne ho yawo papa en no se enani 3 days na me tie me papa Mmrantehene o se ma ye me woli me wo fase kura o na fe keke wo adwini wo tirim wonim se bibia betimasi na obi wa ko school ebedu samle anja na gaja ona na wada uruma na wo fase bia ba tuntum so yopa na o ka chance ni die kura wo wilim to more experience no nim say bibia betimasi na o papa panyina wo timi abo bradu say na akwa ye entrasi enin kabom say ada obewu ana say unim tama be wonti me kwakwa emwel sabre ya wa start na wo bra no ana wo start say wo ye wel say de be ye wo wuchi no enfo how bia nye de emma na me ka say ewiase eni bra boni na aduro pa eye meku ewiase eni bra boni meku se sa de ne bemu a na je se wan kasa no akwa prada bibini adwunyira ne se yem prejapade emfa mo yebo enso so se wo yade da hono mo a se japade nyina ho jano aka me da se wo jano e jadi ntre ye ni brade sa oba wa kwakwo wale
woni me se papa ne wo ma but wo de wo ka wo de ase wo yam ayam me de se quotation wo de kan yi ni first ay afutu se wo no so tese me dwo me ntiase ase ye kwa asori a so fu preach ya ye betie ye pay ya over the bar adwemboni ko ne de ni petrim a ye yiri tia so dem wo ene ye him ene ye bu ye pa ene ye tu ye ne ma bi ense fata upie abonte na udi nsi hu no ye besere maame a wakwaji edana boso hospital boso no enye nkwa wo dia enye nkwa dia mapre ni nwene tra okom enkofa ne ma bi ankyekere ho ebedum le bi na nkyese obedama ho fa so apro ene me bi won ma yama munyam ho saa ene bi boni edo wo afa edie na opeja pade akọ sankura we mu a wo betiti wo mu a wo nyenyansani bi edo mankasa na o baba ye boni de tia wo eje se ko ba ne sei so for me da se pa I was for mama yenko semense ba clinic me tan de ba ko pia na ye bibi phone lines semense ba clinic as a corman point in fact this time no then sebi amanfo ka fire sabia no ho no yesa wo ya de be ko no kwasim ni me sia nipa men sebi na obie ka wo ha wo de ko ne fa hudi a wanya no wo semense ba clinic in fact mama say ono kura de na wo she dante won ka kese pa anti na wo doubt say na yade ni bitimi akwa na wenyankopon adawroma semense ba kende ko ye bi pa mesre bisa wo se ya sabia na e waso koremampon no semense ba kende ye waso koremampon na busia fo monche me ho na memfam yade nko one askomampon wura bank no na edi hwe animu se udru askomampon kru no mu a ba bia na askomampon ne state tunisia no no amane afanifa so saa kware na ekotek no wonam dwafofra na askomampon hini si nanim saa adwane sa efie na eto aso no ewo nifa so ho ara mesre fa yare ko ho na nipa bebre ha yadwen Cement Vital Heba Mesa no kana sichi edro no kana sichi a na kire se de ekosia na se be ma se niam bi enkoyie mam anadwo da su mu a mesre enti obi a kopɛ Cement Vital Heba Mesa Cement Vital Heba Mesa na obeti ase pa ya fre na gan eduro na fre na gan no me se be ma bia wa ho odna san woto ampa ho odwan brego fan club me srew bo modna kopɛ agan no bi Thursday na bebuku bi no anwumre wadi di anwumre be no nsia bre na wi a woni di bi no buku na abele to ano hwibigum na buku kai o de transese di obi aka smarto so na wodwen ho no akaba kwakua na amwadwa ye agai na mpacha wuni na mo ankota gan enom bokwa ko bu obi prom ye birim tropa ma ohun nyansa eti mesra oh David Osrobia na Osrobia woni wonti obia o David agano wonti obia agan na nyi so na enye easy aka arugoro de form dwinsune duro dwinsune duro pa na omumle bia se enche ye ko etrot ye ko sunyan na de sunyano ye ko etrot sofu sisi eye sisi bojuma sunyano kwa we shafu mbem me come here say na say Kobi sunyan dia me say mom Kobi na lampa chewo me ko training obi kula so voice mo na wona aye Libya boga ya Simon Kobi na odi fo mu a Kobi
na odi fo na fa wo obi so wo fu asim wo timi ya se kam ko ana se da ko di fufu bra sanso di fufu bra bra ha Libya boga ko bi Asem beba Libya boga ko bi so no kra de ya Canada ko bi na so won ko bi akwa Sompa metro na wo ho ni nyina se de wasi akeka na ya ko bompa ye Libya boga o se atu nti na o se sunyafo ma wo so bompa ye ni go ho na bra nti okodunkum Madam Ase abusafo sa opese ukọ semense ba clinic na ukọpe agan ni bia na ukọhwe ho yade a agan no kra na ebi wo pharmacy shop ne herbal shop bia number ne 0240 61 60 61 0240 61 60 61 ya tese kikiri bi kwaso wa bonte ona se no ma bi be se katacho hu se ade no betwa pepepe de no atwa pepepe ko asem ne ba na se yefrem a mumra ebi a wo ti ufi asem a ye ka ne ano meminim se na na ye oba ye ka chese na na be better se na na yi hu fim ana se asem we ba ne nkura no monte no ma bi ase e no ma di abedan ye eti mo hwe ma nipa ne metrase nka asem nwie e no obi ti nchan abeka se na asem ne nte sa aha mo ba ye nyu obi akapre wo ba ye nyu kapre enkura de ha mo no ma ba beka enu ti se won ti no ma bi ase o ma ye be show ma me no en na bushofo nyina picture Madam Betty ye ba ma ye be show the picture Madam Betty so prim na ko ma ne doctor nyina be show me na picture da bi be ko bi enko okay wait eni bre boni be no wait not yet I passed in step by step media and seminal makase e free asase ba wie nyina enema ye bonyan sika eda bank mu ko yiye no se wa disclose sika dodo eda ho the specific amount mu ko yiye 30 million ya chakra percent now be from di diatem e sen ne sitie are obi di obi doctor na efe edidi diatem doctor efe produce diatem who for the diatem you ti brei na ba to mema doctor be doctor Sali your friend Dr. Sali now who did that to say don't worry now who did that to say accountant na say doctor Dr. Sali no doctor na friend no who ye bema you ti doctor na your friend asem we mu your friend wo kwa so nya busu so for si abotre hospital na kasa no ye kwa ba mre mu a ye nkwara ne dia papa ne ma ne dia omo ho kwa se kasa wo doctor we kure ma onye djuma hospital kada cho minim se doctor no so no papa ne ti ase no wo gi ni sika bi e no wo ye shareholder dia e ni obetimi aka de oye no ye fra hospital no krampo sen bi mu nti NS Medical Center ye no e wo museum kwa so e do so kwa so yo eti doctor na wo no except minim say papa no wo hwe ne plan na wo bona minim say wo je besia wo ne ho e ma ne be ye stakeholder e wo sa adwuma hospital no dia mentiment wo de lawyer no be mu a enkrata bia wo ho eti wo kura no in a way no wo ye just employer enti ma me ne enkwada no kura mpo le wo senka wo no mo efre e bia mo ka asem bia ensem fata e jo so ankasa e jo so museum side ho no let us mama yankwa homa so na yenhwe brena sana yenhwe se benya afrefo ba ku mi no bia hello Manete. Yeah, Good evening. Acha Majo ni video edition. Majo na there what's all fine Bushine. Wo clever yes ni nyina de tike mu ni nyina yo Ajimpoyenda mas. Ana ma address ya na mu bi so sere di. Okay. Me se wo sere pe na mema bi wo hanom so sere menti ase. Ade omo no amanse osofo. Sofo na sere sofo ada no sere ana sere. Party pa no. Me kura me host program no sere ye men sere bi. Ai na sere. Ma jo akasa. Kaka me kan say oba time mami na nkwano step mother no wanye na sadie se mami wanye na sadie se mami kwa na ka wonka be ma wu na nka nkwai ko mami afiri mu a anka wo se nka wo di nkwa ne ka wo ma ho na wo fo mu nyina se wo ye made baako na wo de waye nchichemu
next care that banker ye means amount no do was a call snake na me 30 million so by our account nkoko yi adan na be man so no onye busuani a ono obaji asem na gina mu no eje gina nchen ni anka busu asem wate you see ya de mra aye gina na see ya de mra na eka bibia mu ke wasanka mu enka wasanka ni amount a that banker mu koyi ya mu man kwa na 30 million so ati ase na kwa ne ko papa gina kwa jiska mu loan Adia ba sabi sanfo na ya na bi mudi ni sa no maame ye sabi wate baby ankura no da mumra no asante ko hia bi o me da mamo wate fe jeng na so de be baba okay o man he de wa ba so hello me pa se fe na gbe ka se fi kuku fun me sansi me pa cho nti adenti na Ghana izi asante me manam e bi ni mani brad yesa kesa papa no wu ye na o gbanya o ye nya de efo kesa nkora no so ma na ewu enti mu ni busheni bia na ka papa wu a e ja pale ye nkora na bia o ma me kwa o de o mkakra di na wo ni nyansa ma me elim nyansa wo na so kan nkora na ba ho na bibi ni nkora nkora ti ka se o ye ma me ni enti ni ni enko susu ho ntre ma me na wo a wo ma o me wo di wo ma fa kan ni se wo prega pale na ma na ja pale kan wu se de konfo ni body a anka na nsemu saa na nka ono sosem enti maame no he bibi eni bre bon ye do wa fana doctor ni die o mi hu ni power dim ti fo no da onye busia ni nkan kwa so ka die ye din na senkula no bibi kwa o de gina fifi na de o mi enu nyina akoma aneka asempa bi kira nkula na ese senkula no dia doctor ni o mo pam no firi hono na maame no kwa so mo pam wonye maame papa medase doctor ni mum onyimi na bia obey sisifo nipa binya abotre ema ye na nyina ya no ya hwe ya janche pa drum bi anya janche doctor no na no asem odidi ya tam ya twen e wa ha so ja sen na sabe hey doctor nzi Bogos yo hello yeah good evening. Amen. What does I? That's an animal. Yo. That's a tanko. That's a professor by you. But I said, a boy was. Yo, Miss Medase. Yeah, say doctor, and say, yeah, Bogos. Aye. Okay, yeah, then I say. Ajumanya ne diano. Yo. Why? Nana kono kra no papa kra na mrante papa inkura papa no kra ti ase no nana yo ba kra no no nka ye wo enu ma bebre wa hawo omonye very careful no mo pa mo mra me nsansu onyu enum no sente sa ye betna tra fidie so de mu bia beka afa de abre do bia peso ye bia onye etu mo pa mo mra that's all papa kon wadaruma wo de ye be no waduane am onwumre wo di na de ye no asembia nyamo asembia na makwaje oh kata chao o ma loke se afidie no sabe nipa no sabe adwuma no ne mpanifo om yeti o masem sankante sa kano ma be fo mo ho no na omo no doctor na nasem waka na waka se ye enye ye wo ye ne de be ka chiro ni ye betuma show picture kura e wo tv so de na be ya frau wa ma kata chao ma mencha me sofo sofo gi me Kansas live mission lobito me sofo pan pa me chia na pa sofo me chia pa sofo kata che me so me chia ya se wa na birthday mentia ya se wa madam for pa we na ma se madam for pa ya se wa birthday the birthday kese nyame nto ne konem no ma wa se hai do we wa se hai onna kan sai nya de oye ayi no there be wo de mia madam for pa ai de wa wo no Nana, obiao. Nana walamfu yede wa wana. Walamfu wana yede. Na walamfu tumengo. Yes, one more happy birthday. Anyana mone kabiem. Yesu se otiamoka. Na zofu message wa wono ade na hawo. Bia ono. Nana wa Nana.
Yet you make you. I don't know about your friends into US. Yo. I know by Ukraine contribute to be. Yo, Ababa will be Abaya be the Gabrielin. Lady Gabrielin. And she was Yakon. Okosku, a little angels academy, Patase. Ben police training school ne papa ne Dr. Augustine and Chibu Siakon Awuti Kurum Health Center or senior minister man bay woman happy birthday. Okay, yada must say I was for the washer CBA where we ya pon onua ne kofi oba no ankora wo wani so and ma kere so agebo radio adwuma na ye trotro fro o fro no BC ne bi so fro ayen kran dai obi ani aberi a wo tumu no na obi so ko hwe penti a ene dan be fata kama enti awusa for ya da mo ase ya ma moniti pa ya ma munyina happy birthday for ni nyina ya mo doso na Gabriel Lady Gabriel na akwada no ketechew wanya sesia so na da so no na o hwe no swag ya akete mpanize mo na Lady Gabriel ejibo osiakon ne papa na yeti Chrome Hair Center Dr. Penny awoda no wo ho na Dr. Ejibo osiakon fa akwada ani agro ne na sakwada idea wo ba no na so de di agro David osaye ne maame ankasa wo no de ne to no ani anti Nyankopon koso ensha Gabriel na onkoso amie wadwemu na nimdie ne nyansa enhye witirimu ma ne fa bobra yara wase Gabriel no kura no Gabriel ne ba anti Gabriel Samuela Samuela Emmanuela sa pepe yeah hunu le sa yo yada mase otsena Nyankopon pa mo bati enka ya sorry me call long time Opue ya wampuo ni kwao odi eniji eni nkwansha abere bomu